Tien Kaibona Monshanenso. Anna and Siciano Nana Cradu Yadom, Dick Effiduasehene, Anne Kofodia Hima Nana Crobia Asante, Anne Akunafone Nanam Adesiano, Yametna Eseso, Mampo Henen and Penny Fuon and Ababaha, and T. Muamudium and Penny Fuanim can, Sabica Flat, Nanomano, Anne Amahinen and Nanum attituded and Omobachia. Omochia free and send fine Susa, Omomom from Rahim free, no Momachia home, and San Massa Abba, Nifaso, Mensani Fasoha, na a sea prakum, Medamasi, Timoshan and so. Yo, Enchabia, Nana Koma Hene, Sabre, Dasibra, Apiabo Abuate. Otosomi and Sansabre, on any drum and Chebiomba Janum. It's your best ramo. Nana Musa, Nana, or your man in a Opiepe, Obiabe Pejanimu. It's Mutu say your body, no. Say, a ya Nana, a come mine in Abape, na Mapejamu, Modauroma, Monshan and so for my dasi. Yo, Nana Kradu Yadom. Nana, when you are Tranconia Nana, Effiduasehene, Crobia, Asante, Nana, Yerenom, Emma, Sabre Mijama, Mr. Bempa D20, Omoneka say, Nana, one say, British boy, yea, Anna, Danny Benkumsui. Uma so te womo aba womo sese ne usie wo ba na womo ba ya womo kura womo nsuo pudu mako edu womo wie no womo nwie nana womo si womo kura womo nsam 500 Ghana cedis srada edaso nana monye nana kwankwo jai onfa enya ne kwa bi ma womo Yapi o Isramo Yadamosi. Yo, Sabre, Adra Sachredumase, Municipal Prisons Commander, Superintendent Kwame, into me, Sabre Wadura say, Soup, Yamuakwaba, Obabe Chiana Nanom, et you say, Obana to Santiago Mobano. Yadamase, Adra Sachredumase, Municipal Prisons Commander. Ana sabre onene doma duru aseno eti okoi odi be wura fie wi a no odi abefa na nanim animu ha eti mu amudi na nim protocol mo aye na mo direct no obe wura fie ena am say na nanim atra e wo fie eti muni supanim na mo fa ne nko fie wo chia fie wi pe no abeto aso e wo eye apatakese yase yadamase nyame enshiramo. Anano Madaroma, yet one Kaibano Esso, Sabria make us say, Effiduasehene ejom, and nam tom for, na so moton nam, and omoketrema, edame numui. So I won't say, Nana Effiduasehene, Nana Kradu Yadom, ni wonuya, Kofodia Effiduasehene, Nana Matan Konyanina. Eni ekunafo ne mameso mbribi ewo na Adu-Ameyaw Dote yi ene na kwa nkwaja yi emu ejomfo me ton number ya wo muso wo de ewo mu 500 Ghana cedis eye million baako enum anasa 5 million nana no munye na yemfanya nana ekwan medamo ase esamotie me nyame nhira mo enam tonfo nyina yedamo ase Yo me bam choye to aso Nana Kradu Yadom. Nana when wa Tranconia nyina na Effiduasehene na Crobia Asante abusia nyina Sabre Mijama Effiduasehene hairdressers. Yaka hairdressers ya nana me pa mo chonya ya nyina ya kitwe bi uko bia ho a wo muaw enso nana wo se yaka bibi kire mo na wotweda ne ye baaye Sabre enso ya wa ha ye kura nsem 200 Ghana cedis
Nana no munye. Na Dote ye mo famwa ye. Yada mo ase. Nanum yasramu obiama ne muso. Sabre kwawmanhene. Nana musini na aduru hai. Yasramu obiama pagani mu. Ohene waduru hai. Na kwawmanhene. Nana obinfo so otoso mienu. Ya kwawman brampehene. Ono asani kwawtwenna sene. Ono na ebesi dasebre akuamu aboaten a otoso miensa anan. Kwawmanhene. Asante ne kwaw. Ensunsunu ebia nyum. Kwawfo ya asantefo. Enu ntini ananum se kwaw asante yaman. Kwawfo nyina ya asantefo omunchini ha. Enti nese wo kwawfo so maduru ha. Omabo mu diem. Piao. Nanum kwawfo yammakwaba. Asante ne kwawo. Yanu omunya na te ya bibiti. Eno omunya ne se omuntimi ntina ahabiem. Se nakokwa no doso. Enti enko no wanko wu. Enko no wanko anko wu. Ena ya twa ne ti aye no kwawu. Kwawfo ya asantefo omunchini ha omabo mu diem. Nanu emmakwa ba. Enti enko no wanko wu. Enko no wanko wu. Ani ya twa ne ti aye no kwawu. Aha, enti menko na wanko wu. Nana pia nana duma kwa hine ene ono ana nana no yi no eti ade bia efa amahine awdo ni nyina ono de nana no pa de akiri bedu a o sika ye de ya no kopa na ye chie de du ye be yere pa e ofia eti adamase eti nana kwa mahine sabre ni sianamu Omo atosanti omo chiai. Ya besre. Se ekwamu na ho. Ekwamu na emfamayen. Ekwamu na ho. Emfamayen. Yesema ni die mo a. Yesema ni die mo a. Aha. Sabre onene hema. And so account nana simba nana kradu yadom sabre nana druha dudro bibie kradu yadom afijasi manyina amame yenyina ya mame no fota braba amasanyina yenyina anu obi anu mano sa nana pia nana ne apredodo awon fe na ejari ni se sabre ne ba ansa ne ba pese nani apre enene Nana kradu ani apre. Nani apre. Ne bada ya. Nani apre pa. Nana tini so. Nani apre o. Nana ya no dodo. Nani apre. Akwadu so ni asembi obeka. Ode ne sabato no edi. Ne sasa na. Nani abapia. Nana ni atakwa kwawa. Effiduasehene. Nana tini so. Oba wo fefo oba kukudufo. Wako Ediama Effiduasehene Edia bedi kunima bepem sabre ene adia tolani kasa odo ankasa ne ba ana Effiduasehene ana sabre okwa kura amado asia Aha, sabre Effiduasehene dagomba hene. Aha, ono so dagomba hene wana na ponko. Aha, wamu so aduru ha. One ne drum nyina. Ene nzongo ho abo. Sabre dagomba hene. Ene ne na ponko.
I didn't man for you do hano. Area na di kan no. Area mine. Abrante na te pɔnkɔ no. Ye friend area. Ubodi di pɛ na pɔnkɔ no ahuri ɔtini di a area pɛ. No huri. Area ni ohuri. Area chama no. Ubodi di anu ohuri. Ne hwehwe ni mu di ɔcham. Ai no aka ne ho no. Beda ma se. Eti said ye. Yamanya ntia no. Nana kradu yadom. And Effiduasehene. Nana pia. Nana Adu-Ameyaw. Wane na pɔnkɔ. Ene ne dom. Nana Effiduasehene. Dase. Adu-Ameyaw. Zongo Adu-Ameyaw. Osihene. Samroma-fo-hene. Ena Bozanga-fo-hene. Jesus. Omo nyina. Ena akabo mu na omo eba no. Sa osha. Ena mo se Effiduasehene zongo. Nana Adu-Ameyaw na baabi atena. Enu ti etwase na obuwura. Ana Effiduasehene government hospital for nso so edi akire. Omo nso eba abachia. Mami frema usura mama ne baabi ntira mayen. Effiduasehene government hospital for omo nso aduru ha. Omo eba yada mu nyina se ama mo akwaba Effiduasehene Adu-Ameyaw Bozanga hene ana Osihene Pacha sabre kusasa yini wom mamprusi yini wom omunyina enzongo all the notness ni tribes ni nyina tribes no yakani nyina bom omunyina ahemfo ana sabre omato santi ombechia no Effiduasehene government hospital na who said Dr. Anchi the almost na urban medical doctor Dr. Anchi I was so di makotere one adwayefo wa Effiduasehene government hospital sabre omo na ekoi nana kradu yadom nana Effiduasehene nana sabre oba wura fie no ene nana betena fie oma edwabo yase ya na mo wote fie otene ba ho eno nti wotia patada se na duruwa ube wura fie na akotia nana nom upia na dia befa edwabo yase sana nhye ne tie Etiasramo ushers protocol mo ambedi animu no mo fo mo mfa fie ansa na mo do ma pie na wo do mo aba ha sei sabre multi credit savings and loan wo na to santia omo no multi credit savings and loan ya Casbin group of companies na sabre omo to sante Effiduasehene branch ana omo baba chia na nanom no enti obewura fie omo chia wie pe na omo sabe pia beto aso abechia na nanom a omo ti edwabo yase ha sabre makunafo adehie na nanom atrankonya omo Asante Effiduasehene emampadifo omo nyina kwatera nana kradu yadom na Effiduasehene man chen ewo fie ho mami nyamu fama ejabot na onse yemrane kakra ewo dwaboyi ase Nana Adu-Ameyaw konfi Ameyaw jensiamwa anama tachiwa tetefu tentefu adun taba ptue ba mampata fa bwa didie nanso nya seda wo hwim tira ku timblemblen titima edom dawo nana o ma yadu akumu o nana bla chama ne nkogya koframla nya cham titia yada blemu anya ado nana akwanso kusakuso akwanso blebre nana Adu-Ameyaw Effiduasehene mama adamlifa o Effiduasehene mama adamlifa e ma adamlifa due ni amanu sabre
Sabre, a man could have four. Oh, my bedroom. Oh, what's your area? Oh, Baba Kotra, and Effiduasehene man, Chay Eofie. Man could afford a disono. Oh, Manu Amamba. Oh, here. Abena Ako. Oh, here. Daina Dansua Dako. Sanso Anna Prince Adu-Ameyaw Ani anuafo akanyina Nana Kuradu Yadom Amani omunuanu nyina Emma ani abusia Ana sabre omonso ebechia omu wiepe omeko fie na omakotena omu wura ho Ebra bukwaka Nana Kuradu Yadom ne hono yo so do for bedi titimu obi a ne da na ne sorry ya pa aso ma kunafo sede ya mama sede ya manuafo sede na na Adu-Ameyaw we great one is konkono emposoni Ameyaw this year bema ukosa wunsuro Bretuni Da sibra wasabo so atoso me ansa Ana mampa yene sakafra Okudufu akrobia asantoa Kofodia Effiduasehene Nana osikafra Effiduasehene Nana matra nkonya Omo se Nana kafra Adesia se Nana kafra Unuanom se Nana kafra Yankabia nshem Owu anyade Owu onim nipa tuntum Onim nipa kokko Onim tenten Onim Owu de nsanyunyunu Atura na Adu-Ameyaw ko Abana Effiduasehene etini suo etwaatwo Kutunkuri Brisi Koben ediayi Effiduasehene motadi Udru kroma Enoma Epahudu nyina Obi anko obi ama Ekyerese bibia si Kyerese yati asamode Nana Adu-Ameyaw we Effiduasehene wura mfiuda Nana mampa yine Eni fahine Mampao atrankonya Eni Effiduasehene Nikofodia Effiduasehene Asante man wura mfiuda Wadoye Wakoma pa Wahuma bro Otsima Awone Effiduasehene Ena nanom de tena ye no ye wura mfio ewa ya agirim ena wokọ ban mu ye yesra ne se otumfo Nyankopon enkora wo mu na omfa nkọ asmugiem kod ye yesra eni mpuntuo enkoso biakoye edema Effiduasehene Nana Adu-Ameyaw we Nana 90 years Sabre ba kurafo Nana mahore ene di omanim Ana sabre Nana pia Omo ekwakwakana na yema ho Ewo efie Esreba Ese Inipadomi nyina be wura fie ache oma wie sanoma sabe fe gabo yase Yada basi
Abre. Nana Chafoyene. One in a drum, and I to Santi Obey. Nana Chafoyene, a 2 Mamrani Amania. Sekuko, Esu na eja efrimu ba e kire say ya ni abriye pa anam say sabe krowra e da fom ana twafo yene ana dom ba bi amamre ani amani agina wono no sabre oronso enne dom apia ase a omo ba betai nana no machie e matuma de ni nyina koso nana twafo yene nana pia Yada masi. Omaya manaya feel. Sanity. Tete what dear pan omaye. Wait till I say. Omo dear, omonia chafoina, omo crowdia imu. I want muchasa. Edina nenim. And uti da use kukuo. Aye. Edia nimono. Sir. Sabre. The district chief executive. Sir. For Secretary East. Obanyam for Ibrahim Adams. Ajuma ura. Papa no. Ajuma ura. Sabre waduru chom. Sabre wane. I am presiding member for Secretary East. Any assembly member sitting any ajuma for our assembly. Sabre omaduru asay. The DC for Secretary East, Honorable Ibrahim Adams, Ajumaura, Sano Amofreno, Fidasemai, Secretary East for Yinajina Tumsa Ajumaura, Oba Jumaye Papa, Oya Fidase this year, Pa, and Anchai, Fidase this year, Ahaya, and Yawon at Teteno. When we young for Ibrahim Adams, ya won haya, and ya teteno. Secretary East, but Secretary East this year, Sabron Assembly members, Anato Santia, Omobetiano, Omo presiding member, and Kayamra Sebedemo, Speaker of Parliament. When we young for NS Atadruye, on the members and him, Nombetiano Nanom. Yemo bibia kwaba yo which of me that say yo na ya baby awo bia no watie me ne na na krodi dia don na no watra kodwa nyina kofodi ahema ana krobia asantoa Nana no watie me ne sabre mijra ma je awo Effiduasehene dwom oton oye cosmetics adwuma ewo Effiduasehene dwom ofri efficaciam nana ya wasina dia nyina ne o enne wonua be ma ana wuja ne kwan 200 Ghana cedis Sinana ya swa na kanana no nyina na wodi agya ne nua be ma kwan ma je nyame wo nhyira eda mu nyina se eda mu ase aha nana no atwafo no omo ne twasa aha omo ne twasa aha Sadia ya kano nana twafo ahene ono so eka ho a sabre omoko yo sabre nana asama hema one nana asama hene nso aduru ha omo eba betai dot ye na chi amana ye fe nana asama hema omo na sabre omanto santi omo ba no etu santi abana nana samai hene omo na to santi a omo ba no nana lumpia Sabre nana samahima ana samahene nana ne hema ane na tsira konya ana samre o nyina beka bom ya beja nana kwadu
Yo, Sabre, Nana and Chibos Yako, Beposo, Asempe Yahene, Asempana Yahene, Beposo, Asempana Yahene, Aha, Chibos Yako. Aya Nana Bediako. Samre Nana Beposo, Sempayene. Nana ni drum swadri ha. Ebra Nana Sama Hene. Ane hima. Ebe. Nana Beposo. Sabre, Manyanentie, say His Eminence, Archbishop Samuel Richard Adai, the founder of Shiloh United Church, Wadruha. It is Sabre. Nana Samahene. Nana Samahema so that through Joimu. Asabre Ombesiano. Odmoyan for Ibrahim Adams, DC. Sabranon Swadrua. On an Crawford in through Jom. Omboso Ebeciananom. Yakoswa Eche. Akankoja, Bia will be our Fabra Edamasi. Now you can for the mom said you're live. I was such a ECV. A few salmon qua. I alive. I was such a ECV. Sir, a Johnny Moyama. Now with me, ma, Kobabi a screen or no. Ubet me, I shall. I was screen at you. Celebrate my genum. The echoes were Germany, I was screening so. And one echo such a ECV. No. It's Ubet me. Ajina screen at you all. Now, what shall be? Giant screener, a free information service. Yabo Mabaso, Asante region. Aha, Mama Manoa, the good soil bama. And Adu-Ameyaw. And then another the team. Nana Crowd. And then, just my near bre. Just my near Takokawa. And I dare hear if you just see my soul, be Messubi my an animal, the good soul, Yabano. If you are chasing a bench, Yaba, what you just see mine. Yaba, one I know could do. I feel just say, ma. About fell bando and young for. An animal, the good soul, Yabano. Son, I have a for. Crobia Santua, if you just see for Fortria. Naima. And I never drum so ha. And I will near them and then almost away. And the Munina say Mamma Kaba. And then Ananum and the Ampere. Sabre, a fit of one so I a crowd or Omo Baba Belletia. Aha, Nananuma. Anum yasrama obia pejanimu obia pejanimu obia pejanimu yemfa obuoni anidie ma de anidie sanu Yo yasramo yo nana crowd we atom and I fijase ma sabijira ha na bijana nana yaw hot so be piamu afidase fitamu ha ma wo se abrante bi ye filling station ho na da roma anwanya baby tie said the hot kasano no oso abaya na na kwa jani die wo 10,000 Ghana cedis titiskano 100 million yasramo said ya jahene esusu ka hubi na enko na na hima
Nana Kradu Yadom, and Kanensa, Nana Dote Yevanya Naquine, Nana Yaw, aka Hots, aka Hots, 10,000 Ghana cities. Nanum yasram obia pejanimu. Obia pejanimu. Sabre Santi atui eye na asamai asamai hene aya kuna asamai hene ena aduru hai bibinti nananu antimi ama enti watu na nkobia hene Yo, anom nananum amoten saso. Sabre na Kradu Yadom, Effiduasehene. Nana wadawrumo, and a Sabre wa masa for from 7 days. 7 day church of theocracy. Nana wadawrumo, wama asafi baby atana. I want more book you so that will ready to so come on. Rich boy, and you know, I know Bibia. And Sanana Matanasi. Nana Oba Fair. What the baby frato? Now I don't see ya. I'm so mobile. 1,000 Ghana cities. As of Nana. Yafama. On the matter of Yanyana. Yafa and take a ship. Yadam was in your mission. Hello. Aha, nana samai hene. One nana samai hima. Ana sabre omo adru hai. Aha. Omo adru hai. Yapa chao. Sa won tren so ha Africanum. Omo chao mo bonso amu nyina ma begu omo anim. Yesrama. Won tren bibia wa Africanum yesramo. Yesamo majanum na asema yen. Yesrama. Yo, Sabe Nana Kradu Yadom, Nana Effiduasehene, Mijra, Namijadema, Effiduasehene Community Bank, said the Effiduasehene Community Bank, Casano. Woman say, Amo Baya, Nana Kwankojai, Woman dear home, 3,000 Ghana cities, Titiscano, 30 million, Nana Wanauroma, Esuso. And what you know, okra, a year, doko, multi, creates no mark, Anna and so 10 curtains. And what you know, so no, snap, pentu, and also other so. Nana no, 1 year, Nana Kwankojai, Monfam Wabi, Yabejanti, Yadasi. Sabre Santi Biato, a year registration. Fita for our nyina eba bechia na afi health insurance wo mo so eba bechia na nanom atrankonwa nyina na afi district court eti registration fita for our health insurance na district court omo na edru bechia na nanom atrankonwa nyina e wo na edoti yi emu. Yo, Nanano Sabre, District Chief Executive, Honorable Ibrahim Adams. Only Assembly Nina, Coordinating Director, Yamame Gata here, any heads of department, any Assembly staff, Nina Sabre, Omochia, Yanana, Konadu Yadom, any Abusafoni Nina Nananom, and see Honorable see. And then in penny for and as Sabre Omo Jomoa Omo Echiano no Nanano Yadamasi. Sabre, the regional police commander, Sabra Menu Kasai, Wadru Hase, the regional police commander, Sabra Menu Kasai Wadruha, the regional police commander, one in my phone, Epesa on Betsia, Aruti. Mu Santina,
na the regional police commander and then mpanyinfoɔ ana sabre ɔmo ba bɛkyia no yɛsrɛ mo monhyɛ ne so ɛmfa ɛma yɛn. Yo, Nana Kwadu Yadom, na Effiduasehene ma odi kan. Akokodrufo na Asante Akrobia. Ofodu Effiduasehene ma. Na nanuma tankonyo nyina. Na akwa umahene. Sabre edomu edwa ha hia nyina. Mijina ha ema eye multi group of company. Eye kwamna kase. Multi Credit Union. Credit. Mame moi. Yo, sabre mi jira ha. Na mi jira ma Multi Credit Savings and Loan. Kesby group of companies. Sabre mo Asante Effiduasehene no omo se. Na kwadu yadom, na Adu-Ameyaw dawroma. E no mo ba bi tira ye. Sabre na kwa kura na omo ba ya kwankwaja no. Wo mo dia 2,000 Ghana cedis. Multi Credit Savings and Loan. Omo ewo MPP office in Chawa. Upe baby akura wusika. Ape loan. Upe baby the bank for bia di juma. Omo ano Kesby group of companies. Yajina yanaso. Yadamase. No, madam, my yet one kaibano so. Sabre me de mujna ha Emma. Yaba fraki to a be a friend say ata. A year and soma. Season 3 abrantie a wo wini ye no akola ketua yi na ebese nanano bibi me de agya na Adu-Ameyaw ekwan isane se akola no ekosi sa kan na wodi nkunim no kwasem ni akola yi na Adu-Ameyaw de esebo na ma Effiduasefo ekosi akola yi won krabonte so edne ba ye wo ne bewura ahemfie wo bodwa kase eto party ma akola yi asokola na ni akora de kan sese rade ye na dom na watimi ko school na wo wie na wo nya dwuma ya obehye na Adu-Ameyaw animonyam fofi anto ata na wadware abamo akola yi wo school na akankyere gu wo breaduane sigya so ena ye na Dote ye agya no kwan akola ye ntimi ama wo tinisuo wo baby a wo ena wo se wo maame no won kra bi se eno nana se wo mense na Adu-Ameyaw akwankwaja hu bibi emfa mame eti abrantie wone ne maame ene ne papa no nana no mo ba ya wo se nana kradu yi adom Effiduasehene ma wone wunua nana kofodu Effiduasehene ma kwabia Asante ajankuma monye sa sikai empim bako ahenum eye million enum 500 Ghana cedis abrantie aye friend say ata o wini instrument season 3 akola na wodi first no wase emfanya nana ekwan ye da akola ya se nyame enhira no pa Samre something bia to yanim aya appeals court judge appeals court judge one ne mpanifo chia owura just owura Kwasibuachi his lordship achi se wadra him fi a wo chia nananum anu twam yo nana yeda say Sabre appeals court judge his lordship Kwasibuachi on ne mpanimfo chia sanso ene yewo enana akrofo nso yima nana frimpon fodi out oso mienu ene ne mpanimfo sanso ene yewo nana adutwumwa kronom oba hema ono nso company fo yi ho nananom emamu nyina akwa aba yo enu twambu no nana kradu yadom mesofo asofa me sabe mi jama enzongo hene busanga fo hene mosifo hene kusasefo hene zamrama fo hene yedi kano omadika babeboa edi na nchie abeboa na bankojai eti sabre obusom kromsam sika 2,000 Ghana cedis omade boa na kwankoja no yada mase yo sabre santia ato ebano the International Council of Churches and Ministers of Great Britain
ɛyɛ asɔfoɔ kuo kɛseɛ ɛwɔ wiase afa na nyinaa mene mu kasai the founder ɔyɛ kɔfare by Archbishop Samuel Richard Adai sabre ɔno ɛna de Archbishop Dr. Divine Babadu esi nanam ɛsɛ ɔnto adwuma no so mfama no wɔno ɛna Shiloh United Church ne kɔfare by ɛno no papa yɛ adwuma paa asɔfoɔ babɛyɛ 5,000 ana watete wɔn mo eti the Council of Bishops of International Council of Churches and Ministers of Great Britain, the very reverends, Titi Archbishop, Dr. Divine Achibabadu Adawroma, and Utidia Asante, Yawa Archbishop Dr. Samuel Richard Adai, Sansuda Bishop Osebonsu Eisia, Bishop Charles Berko Ampafu, Bishop Masuo Kebuache, Bishop Dr. Andrews Afriye, Bishop Kwaku Osekusi, Bishop Joseph Wayo, Bishop Louis Amani Bawa, Bishop Joseph Nyamiche, Sanso Anna Bishop Jacob Mesa, Bishop Albert S. Kwakwa, Bishop Michael Bishop Dr. E.A. Checha, Sona Apostle Hamid Brahma, Bishop Michael Yabua, Bishop Peter Ofosine, Bishop Kajo Buama, Bishop Checha, Omunina Ewomua, Omo Ebeta Jumadianachi, the College of Bishops, very reverends, and then reverends, Yabamunina Akwaba, lady pastors, students, Yadabunyana si. Yo, Nana Kwadu Yadom, baby, I will move ya, Namutieme, Nana Matankonya, Asabre, Adia Tomoni, Emma Monkwa Muni, Ayada, my bread Abusia, and Asabre, Omujina, Omoka Bibi. Upon Ephraim Pond, Nepania Babrasa, and Crawford. Sadia Omo Ekasano, Wamusi. Yana nana da famui. Eti sa bretu abusu mama ka bibia na ntwa yie. Eno ti anwumre ya na awia yi. Omu ba ya omu kuta 1,500 Ghana cedis. 1,500 Ghana cedis. Opipi edunum. Ana kwa adu yadom. Ana mama watena sie. Esu usua. Namu di ajana na kwan. Ama bretu abusu ya ewoda man. So mu amada omu nyina ase. That's your nyama. Sabre nana yuko ehine. Wane ne hema ne mpadi fuadruha. Yo Sabre DCOP Apado Felix Sabre wadruha Asante North Regional Commander. Wane ne mpadi fuadruha say Asante North Regional Commander Ghana Police Service. Omo adruha say Sabramno Kasai, Nana Oyoko Yene, Nenem Paddy for Omonso Adura, Yamase. Yo, Sabre, Nana Ima Quadru Yadom. Okokodru for Asante Crop, Effiduasehene, Effiduasehene. Nana Badaruma, Sabre Moni Nana Numina, Sadeye Effiduasehene, Fitem, Yagis aha, Fita for. Eye master batch and for and a dano. A vita for and an amodaruma, Monty and Omanya baby atma edi ejuma. Some baya yakuti and sem 2,000 Ghana cedis. Dada 20 million. Nana esuso na mufanya moba equine. Ekasenya mistro. Bedamase. Sabre nanuma negusu amotiano. Nananuma negusu amotiano. Former Vice President for the Republic of Ghana, as I say, flag bearer for the new Patriotic Party, Dr. Mahmoud Baumia.
Sabre edawunina abochi. Yo sabre Mansa Musa ababeduru ase waya Effiduasehene this year. So we social media Facebook, YouTube Mansa Musa na ubag no wa Mansa Musa na ubag no wa na ne bag bona chikakra kan wo tutu ni nine wadenden obi se abranti adwuma ye ne de aha prison adwuma ye ne de wa kunkon na ne bag bonachi Mansa Musa no Mansa Musa yam wa kwaba Sabre Frames filling station ewo ezongo soro no no manager no ene ne dom omba tanti omba bechia Frames filling station ewo eyezabu zongo no Omo enso eba bechia. Mausa Sabre, former DC for Secretary East. Odbonyan for Osai Adia. Ejumawura. Onoso so ababe pia. Yo, Nana Adu-Ameyaw sabro nyane baby konoti ye de gusu ayaye no. Michira de ma Effiduasehene court. Effiduasehene court. Almost omo ba ya omo de wo 1,000 cities. And akwa nkoja no. Omo de eboa Effiduasehene district court. Ye beje nti yada ase. Asedafo omo ni omo chi. Yo, Santi bi atoba Effiduasehene kruye ko anana yo patron sabre omonso e de Sante eba yo sabre mijra na mi jama Divine Grace Baptist Church ewo osekrom baby a preach no abuno hono omo 300 Ghana cedis omo de buana na kwa nkoja no yada mase.
na yɛbɔ nka yɛ sɛ sabre nana yɛkɔyene wɔne ne hema ɔmoda sabre wɔmo ato sante a ɔmokyia nananom no protocol momoaɛ baabi a mpadifoɔ no bɛtena mo nhwɛ hɔ ma yɛn na obiara nkɔtena hɔ yɛsrɛ mo a madaworoma Hello, Sable, Nana Adu-Ameyaw, Effiduasehene dampem. Sable, Yama Nana Deminifa, Eman Yako, Ene Dakna. Sable, the flag bearer for the new patriotic party, Dr. Mahmoud Bawumia, Sable Wadruha, the MPP flag bearer, the former vice president for the Republic of Ghana, Dr. Mahmoud Bawumia, Sable Wadruha, Dr. Nana Ayew Afriye, Wanonso, Eka Wasasai, Wadruha say, Sesa Wadruha, Ajumawura, the new patriotic party, Omunyina Adruha. The incoming president of the Republic of Ghana 2029, His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Odiakonya awa Effiduasehene, Nana Adu-Ameyaw abona konya, Ansana Nana Efrimu. And now, Effiduasehene, Akra Hene, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Waba Abedruha, Oba no Abesnako, Ahimfie, Nawa Komana Nahema, and then Ananma Trankunya, Yako, Uria, Obaba Jamunua Bechechia, Abusiafuaka. The Member of Parliament for the people of Effiduasehene, Dr. Nana Ayew Afriye, Ajumawura, Ono, Ena Odini Uranim, A Odini Bechia. Ninti, Ana Nani Pababirako prisons, Sanso, Ana immigration, military, Nina Aya Dr. Nana Ayew Afriye. Afriye, Mrasabajani, our Effiduasehene squad about 1 person. And then Umrante de Bromanya Jumaya, Doctor Nana Ayew Afriye, Nadauroma, One Doctor Alhaji Mahmoud Bawumia, Dudubri Bawumia, the former vice president for the Republic of Ghana, the flag bearer for the new patriotic party, Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia. His Excellency Abako Ahimfie, Nwako Hene na Nani Achi, na Wamana Nahema and Nanoma Trankunya Yako. Ofriwa obebe daimu no abechechia eya Asante for traditional council for amonya yie Sabre na eda form Nana Kradu Yadom Nana Effiduasehene ma me so for asofemi Samijira na bijani ma national insurance almost say Nana Kwanko jai obudie wo 1,500 Ghana cedis. Nana Kradu Nana Effiduasehene ma ensu so na doti ye monfa enfa moa ye bejanti yada ase. Yo na Kradu yado duro bibie na betie me na okukodrufo krobia santo a
Effiduasehene Effiduasehene ma nana watie no watena konwa. Samre bichira me ma de nyina. Na kwa du said ya wa wo ba. Excellency Bawumia na etwam. Na kwa si filling station. Ododo obribie. Aha, galaxy. Obi nyana ye. Akrafo papa. Ya na president of the Republic of Ghana. Osana de nyina na osana na kwadu. Sana wo ba frato na watena se. Na samre. Mo ye Dote ya. Na kwa si oso ba ya, ona na yere oba pa. Eye 2000 Ghana series. Na kwadu ya dom ensuso entu na no obusua ne nyina. Opi aduenu ya danse. Nana kwasi pia. Eya nana osabo so ataso miensa. Na ye bonka yese. Mampa hene ne dehye ene da fom yi. One ne hema na na jakuma difi otoso mienu. Obone mampa traditional council. The college of bishops for International Council of Churches and Ministers of Passing Great through Britain. as our incoming president of the Republic of Ghana 2029. His Eminence Archbishop Dr. Samuel Richard Adai. Oba befa koko buona ye oba ni ye bio. Oba ba mamafra na omaba mu buona nyani da so bio. Dum sona aba no. Obesa betwato ebi nsibio. The former Vice President of the Republic of Ghana